Audio Jungle. When ninja was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I tried in my or so. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's so muscle in Ponaco to talk? Erade ensohe. Hallelujah. Me de ba from honam fam ye ne a ye ko school nyina se kura de amate se ade pamfo ne tibofo nyina mo be wie school mo koye ensohe. Me boa. Enti ade a ya kirewo eno na ye wo ho ensohe. Hello. Ana ye ko school no de ye hihye ma ye ni ye hu se ye wo school ni mu nchemu ahodo miensa. Say first one from class 1 to 4 and 3 class 3 you find it lower primary and from 4 to 6 as we upper primary and sana free waba JHS and sana ufiri wa wako Satan Secondary School SSS hanan kra no costa te sei ufiri sa level ya and sana oba be friend tertiary entiano de emu achiche bebrebe eho na ubenya university wom polytechnic wom nursing training wom ayahudo bebre edoso eho ne mu papai na ne nyina start free ha na before ubetimi abeduru ha no sana ya be pass out say ade na wo sha ase wa ha no nti ye call school no ye start na ye busa wo unyina da ache obeye de yi omo kasafa aha obisi meye sei mi sister baba ko da mama meye twata se wa bodam me bu akun obuna se ko bi be da so me twata ese kro secondary school SS2 na twata ye bi betwam ye fie anim anopa bia twata ntano no di kan te ti ebusa na so be twata obi ampe se ne ba be twata ye nso be so di fufu eboa obe so bi tai wo mama wi ase no enti ye busa obi se meye doctor meye pilot meye teacher meye MP meye president meye lawyer ni ye busa nkra no samo kode a desua no ni nyina bom yesua ni nyina bom ye start from 1 0 1 2 3 ni akọ abede ABCD ni wi akeka bom kakra ni akọ 2 letter words about 3 letter words akọ 4 letter words ni akọ sentence kakra na ye chichem ya beduru class 1 ewura ne de bom wa ha ni asem kakra ni de aba class 1 na nkasa ni start adesua na say ye wo class ho na enema bi koso ye wo teacher ni ewo ho aye ne wo class ho hello ana sa teacher ni ekuta book a wode kire ye ana ye students a ye wona se nti sa teacher ni ya oda ya nu oni nkura ye hye na se nyina ti oba kire ya de na subject no sugu ahodo so de bible yi ye wo 66 no school na ye kone de lower primary no em say eye
year 6 and 7 make subjects no lower primary teacher or Richard or Amasole essay 8 subjects and I could just so no say 9 I'm said 10 French can want 10 subjects. Enti samu wa na musua dia etoda na teacher ni na ba hey obi ankata na ni dictation 1+1 teacher ni ba ko Mr. Rocky edo be sha ta de kokwa ya sensan mu no ohun na na do nsa guti tirimo dinye obo wa ba na wo de bo wo ha line da wo ha no sei pewunu yese ya utumi say wura wu mu because of some person me be lawyer be doctor nso be go school no ntiam wa itime buna no akota biase no osu ma mie mbabe wabon ye choro esi na wo kasa onwia okra owia wa no asa atwere odin akam ahyem my name is Amos Asante watime nche na onwia me no awia me din na ka ho wode kwani ma akena ne ache no one na trouser so obusa wade na wakati no se sa spell mami e bon bi de bi achi o ami dina bi an sa wa mami a menye wa mami a menkyerɛ amen nti obekyerɛ made na wo ho na wade aba na ye try test ye try mo obi antu ne bukum na wa ye ne amaka mam sisi a try wa na yaka chem se mosua de akomanim ye pese ye promote mu ko class 2 nti obi an me prove ne ho se de ye kyerɛ wo no ewo wu mu ewo trim ampa se ukuhia you can apply it obetimi de aye adwuma ampa ene ye munyina mo ntena se de ye kyerɛ wo na ye be so wahwɛ teacher ni no that time ye musa na question mu wia ye be mark na ya bobo first second third fourth fifth sixth ye headmaster ya bobo e free 20 ba no ye bodi a was ye mu na se man komonim omo be ko omonim de ka kyerem se nipa 20 we na e ko class 2 mu amaka nyina ye mu nti yakoto abranche bi wo class 3 ya na watena for 6 years e friend Gabriel na ye tro exams no ka che na wode ne pen ato no wada is Gabriel na won tro exams o se o Amos afidi e headmaster so ne friend teacher se mi hwio ma hwio be komanim nti ya se metro amen teacher say wa hwio obekọ nanim nti yene ne call class 4 na wo say agya ne ho nti before obekọ level bia no ye so wo hwe da satan no kure wo wiase nti u faili 10 times obetena wanam say 10 times yem promote nyaade ebe mo wako the same book the same exams na no ana afi bia be koso atwere ko si say pass mark aye pen u be nyansa na promote unya ya oti wanam you will never go. Hello enti ye be so wahwa ko si so be do class 6 na class ni mu no class 1 ye wo class prefect ho 2 ye wo bi 3 ye wo bi 4 ye wo bi muduru 6 a ni ye yi boys prefect on the obedi from class 6 to class 1 ni nyina so oye mu leader ansan na ho ya say class prefect foforo but omu tie me ansan na mudu class 6 we ye be jampo mutu JHS ahade afena mu nyini na ne emamu sesa na adesua no emu ya den na ye increase no na ya jampo mu from ha so de wantimi am pass no oka ha ye jano ha
na ono nsa ase ni nyina wo hu se ya promote o mu do ma ba ha o ma kostati foforo na mo se duru ha afede ne mu ye den ya control final exams a odi be promote akọ aha eno so Ghana ban ne wo percentage a all pe se wanya de ohwehwe na obeka ha Jesus akọtwero no foforo ko si se obetwa yenya beduru awie so a ye be chichemu schools ahodo a obi ekọ but the same subject mass krona ye no prempen no an ye no pokuare no an ye no cars ti Bible na yesua no USA no an yesua no Ghana no an yesua no Togo eno an yesua no Nigeria ensesa sana wasi na omutwero no exams questions number 1 question number 1 eno an Ghana for ye eno an Nigeria ye eno an Togo ye because West Africa the same thing the same mark and I pay. Dear I has one to me in channel, and ya dear say, obey me a jump to her. I was so and sana yasa promote at this level. The enjoy bit here and there, oh, but the Nankonia SS open and so anchor or tray. Yes, will be a tro of deck 99 times in our feel it. Okom di picture abo ona set record Ghana wa tra still untimi mpaase enti ya champu beduru asoso mo be yesa ya another final exams eno so dey pass mark mo de be champu aba ha eno so wanya obeka ha ebi eco school no ebi so jai tenafie na se start free ani nyina be duru ano aye obregu emfaso amaso no wa start adwuma foforo bi no no okonde wagya won kwan saade we na ya na yeta ka wa say omomu start wa ha bebrebe no mu nyina mu gum bebrebe na esowote inti at the end of the day no do be president of Ghana no obehana ne classmate bi eda so twa blocks enye se enye adwuma ba omu nyina omu koboa no ma ne koye de yi president afi no mu so koye omu so adwuma so omu hu ne ntam a ko mu jaye because school ni de eso amanfa so amon de eso abanfa so ama no eye construction worker o ye ne sesei eno na ama ne te abraboma o bobra benye school na ama ne bobra but I want to honor and to me I'm one because one pass it. Yabako another step by me di beshem. Any a student I want to school no not utimi so no hwe. Me ye bida. Wa utimi fa book no now I was set questions amount. I teacher ni bia and a set amount. Now we are what tenasi. Now what she answers. We are no for book ndi ahwe said ya wo hye na enokora eno ne friend say wan kasa wo so ho edai ahwe me so me wan we say metimi atumrika firi akosi asokwa danse wabra me ntena kwa mu num nsu ana me try me ho ahwe no wa start anopa kakra okọ ya duru kwam na kwa na otana se wantumi anko biom waso ho ahwe ahunu se wa ho ode de timi koduru ye hefa kwabra kwa the following day was I try okọ wanim o try akoji se watimi aduru eno ne ya wa ho sohwe nti na ye tumirika o school no wa nkasa ye o training wa underground ansa na day a school su ko ye train wa koye ansa na day a game no be koso no ye de wasi track him empanifo se onko tumirika o defense tibo mu se o tumirika pa ba ye bom mu se wo kopa na obi san ti se wafuo mu kwan wa obi de ye dai eto aso obi wo wachi nti mia mitimi so me ho hwe ansana the right teacher no correct teacher na so timi so me hwe na ono ne de no aye awrade de we ne de
sɛ wo pass a you will be promoted, wo fail a you remain where you are. sɛ wantumi ampaase a wotena baabi ate na nya de a wobɛkɔ w'anim kɔsi sɛ wobɛtwa. Hello. Na saa nsɔhwɛ no ɛne duru hɔ a yɛhunu nipa a ampa sɛ ogya ne nan so, osua adeɛ ne ti ne mu ɛwɔ ne mu. Nti yɛnkate ne nyinaa ne yɛmmra a tertiary no yɛnyi obi a ɔkɔyɛɛ doctor ne nyinaa yɛkeka abɔ mu abɛduru afei yɛyɛ no ɔno so final exams. Botaya okɔ school nyinaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ doctor ɛno ɛna ɛberɛ duru sɛ yɛma no akwanya sɛ ɔbɛyɛ adwuma no na ɛno no yɛ final exams a yɛbɛsɔ no ahwɛ. Yɛsɔ no ahwɛ practical ɛne written ne nyinaa mu, deɛ wɔretwerɛ ɛne deɛ ɔreyɛ no physical ama yɛahwɛ. Nti ɔbɛtwerɛ saa nsɔhwɛ no nyinaa wie na afei certificate ne abɔdi no the word wei doctor wei na nsɛn asɔle a yɛkɔ bie no brekum nkyɛn biara yɛde ne kɔɔ hɔ no kurom ɔsɔfo bi wɔ hɔ kɔtɔ no ɔse sɔfo no ɛse aberante no aka akyɛn sɛ ɔyɛ ɔkɔt na ɔyɛ ɔkɔt nti ɔde no akɔ kɔɔt na agya dwɔn ɛteyɛ no ɔkɔyii case firi kɔɔt hɔ so ɔde ba pii nti ɔkɔɔɛ no na ɔmu gu so ɔmu di asɛm na ɔkɔsrɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyi case ne kɔ fie na ɔbaa fie no ɔfrɛ no sɔfo ɛna ade ɛkɔsi wɔ kɔɔt hɔ no deɛ wɛ asɔfo no asi afɛre no nkɔɔ ne din no ɛyɛ Dr. Apostle Hwan nti ɔmu sɛ afei no gyina adaka mu na lɔya no bisaa no sɛ aberante ɛhe fa na wokɔbɔɔ o doctorate degree sɛ na sɔfo no gyina ɛna ɔsɛ meka kyerɛ dwam sɛ nkɛyɛ adeɛ sɛ ɔbaeɛ na ɛdin lɔya anaasɛ judge ne da wo so anka wobɛda mu because wonim how many days and years number of times adesua ho do ne anadwo night dodo a wobɛtu ansa na watimi nya saa word be doctor wabɔ saa degree no ɛna mote Ghana saa mo adifo nkwasiafo na maba no obi timi fatu doctor amonda tutu mu din so no omo se lawyer judge ni preachi wo court ho pa ma sofo ne fere yankasa kwaje so nko yi din ni mfiri din so ehin fa no ko bo doctor degree a wo de doctor aso ne din so onye doctor before this din we be ma obi no ti na bible kra kan say asofodie kra no enye ni di a obi di yedai obi di ma ne ho gidi erade afan say Aaron kwan so na wo se ne sofo amanipa na ono kwa ne ka che ne say woye wei to obi mfa saa abodine ne ma ne ho kwa sa osole ya no atwero ama no ye he give you the name you might think say e bia a teacher so na erade ani so no wo ya apostle what I say to ono na de saa din ni ani die ni ma nti saa ni die we no eye before e de be man no you prove your works a qualify we say ampa you deserve this name but o come prove ni bi ni ya ma o tworo ensohwe ti saa ni pa no hwe wani ma otimi hu se me hwe wani mu ne symptoms na o yale saa ya de we otimi ka kire wo ya saa so na hwe ama ya di nipa ato ho abo ato se ompa ya bo ni yamunye no operation wi ahon san pam na abo ne nso de nante wa try or pass ya saa ma ni nipa se on try nipa efunu enye ni se wie nsan pam ya try ni so many ways and san ya ma ne kwan se Africana bayamo abodini you prove say you are doctor go out and work tiasem ni enti ubetimi ahia de o shatade prove say you doctor ene de onhye obi so betimi afa atade na say as a doctor and as a nurse but the work of a doctor and the work of a nurse and he can never what do it ane wo de obehia na onhya atade no but say oto se obi
awa ko bi sesi ya obetimi agina ho agina wo wagina wo wi a okwa ade asam na wo beka say ni pai say wo ye nurse ni say wo ye doctor nso ye yen dai ye nim ade na ma wo kasa say wo ye doctor na so ye nurse di ade de eto no e be say me de ade bi wuro wutrim e ba be kere wade de eto no the facing in that moment no I said driving obi na mo a hardly so be hu so ye driver but o mo tiase ba mu hu say watena kan mo tu a ei asama be kan say say ni pa say wonim ka atwi say wan hia ka na enka untimi improve ni say wo ye driver ba o miti ka no a watena kan ni mu emuvu ka no e na wo ka no na chi say approve no what test no na no after say why you meet you oba na abofa na wo yi abofa na to no ama na sori ko no ena ya gitum say ampa surely truly you are what a doctor enya wo de wa no ka no me say enya wo de wa no ye dai e ka no onim say Christopher say na adwuma swa na onya tight one cedi ya buy tight 1 cedi na adwuma na pesa 10 cedis tight erade am 10 million 1 million 1 million eho ebi enya sa ho de na ebi so nya ndu ebi timi 1 million 1 million 20 million 100 million 10 ebi enya ho ahoden na odi aba AGF4 ba fie ya mame 10 billion guys obeyi say 100 million hwa 10 billion obeyi 1 billion 10 billion obeyi say 1 billion no dear koku ha ode na ire baka tansa ode opa ye ode mfa ntose se eye ba kakra na nke yetua bi kakra na ye ne kakra na diska we nyina dabi enye ne sa oropa afa pe bibiye na otuatua se ya asoli tie kwa ye nto of ya ma afade ebo ho sa eho entiesia mi gina ayon ya wa asem bi wa onim senti na menka wale sem ho bebre no mentanka wale sem ho bebre because say to be honest with you say ya base me ne rich kra no ai gina yi oye me ye ne sofo ana ono so ye me so me ba me nua base say in terms of marriage ye teach Bible to nchen wi a ye kase ye nko practical answer. Where is my proof? Onibi. Where is my proof? Onibi. Enti me ne rich one beti ma aka wade mu asem. Hwan ya? Won se ma no. Ana aya no kura soso meboa. No kura. If I have the theory, I don't have the practicals. But what I say? Yes. Enti say me ka wale sama me wo limit a wasa me ka koye dey ekoduru. No limit a me ka koduru mintimi nkanru baby or wa mintimi ndru. Two, the same as Christianity, I'm telling you, I'm penning for say Odo no don yura kasa enye dey. Enwo. I say ball, mo ball no bi gina akire. Mi anka me de be fa ha. Mi anka ma bafa, mi anka ma shekura, anka ma twekura. Okay, timane ma chira okaka. I'm telling you. Yes. Bonza wakane de dead. Wa fa nwadi. Enti so obi enya se muntasem obi enya se enka oye lawyer anasa president of Ghana nko oye dey kope. Yeah. Ha obi wo kura na masa nyansa pa okura wo Ghana ha no ye jai Ghana mana enka
eno ano no ya ho taba babusa se de ntini yema ne kwa ma ne ngoye enti Bible say enye onharefo de ne de yi mirika ya enti nya se ekom de wo ne chese aduane ne bafadi di ade wo no no oyedai odi enye de ekom de no I'm telling you nti nko obi betimi akodi president onim nyansa enso qualification ani odi consolata so fam no ontimi nya dai emfam on pass through nti ya man kwan man me yesa ade no yes ya man kwan man me yesa ade ne da tese watwere ensowe no na wa pass ansa ne ya man kwan heaven cry ye kono o say ye nyina munim say before ye be prove amwa enter into that kingdom no o say wo works a wo dey ba no ye de fa de be mu ejem ye de fa de mu ejem ija ene so hwe entade bi ye ebe fall as material thing bia it will burn it ebe se just a fajem enti I'm telling you our Lord God, He tested us. He tested us. Edward was so yeshe. And Satan, he tempted us, and God tested us. And also so hoshe. Therefore, and son also so near my for I was see a for nina. Because as Christians, we complain and we talk too much. We complain and we talk too much. And so when you say ankotoa, jena, umbezo betron so we be see promote. And no na men we say no. Sase me taka wa, umsi konfa noche. Minister bi ba wo ha. Ne mate wonu muni no ho nyina anim sa akwa we no wabon. Nso mu ko school ba na akwa ne ye doctor wo konfa noche. A wo madwene wa wo mu ntiase. Papa was going to appear na mo akwa doctor by force. We nye nipa no bekum wo mo. Bekum nipa. Bekum nipa because he don't qualify. Yeah. STC and san e be ma STC bus. Ya ma ko school. Exams. E do qualify. E your practicals. And san ya STC and sha Jamaa ko husu training ansanya ma certificate ye chapa entesa ai gombo to trotro ya make for fa kura ni lances fa ni ogro hu wapraw no kura omu ne afro mu meneko obi aso won ne ko betia ne pan ndu da trotro okrom a obi ani hu atwitwi we to atwitwi we so ani hu atwitwi trotro bia be hia bia ne to hu ne nani hu atwitwi because e bi di bi twi no nso di bi twi bi mate for lances crowd oni bi but we they are qualified drivers the same as Christianity yanko Bible nim the nation Israel I rather found you read Deuteronomy chapter 8:1-3 oseti on kokobo ase mransa me se unde nyina muni suna munyo mo nyankwa na mado makwa kofa asase Awurade kan won tam kire mo agya no mu adi so na kai kwan Awurade onyankopon ma wonante so mfinhye aduana yi esre so no enyina se erebre wo ho ase wo aso wahwe full stop erebre wo ase obi mi English ni man o say how many years 40 Israel 40 years and Egypt nanka umbetimi di just 40 just 1 week akoduru but rather say he tested them for how many years 40 years he tested them 40 years but what do be able for no kan mami be able for no na kan mami Chrisadi adi we wa ama abi ukuta blofo yanko all the commandments which certificate 2
And you shall record all the anyway. Mama bra Mr. Rich Bible ni bi nto na yenye ade entente English ni bi o we yes brofo da wanim hwe anim. And you shall remember all the way when the Lord your God led you these 40 years in the wilderness to humble you. 2 yes eja fako count. What's the first one? To what? Humble you. Humble you and to test you. Beba 2 to test you. To know what was in your heart. To know what was in your what? Heart. To know what was in your what? Heart. Baby, once I made an experiment to be what heart to them according to Proverbs 30:33. Or say umia enofo say ya. Umia nofo oprese nofo a. Ubeyi die nefusuo. Ubeyi nefusuo. Nofo ani saade. Eno nkwa na nofo betumi di ama nofo ntumi ma ahwe biem. Eno wase umia ehwene a ubeyi die. Ubeyi die moja yeah. Ana umia abufu a ubeyi die ntokwa. Enti die ma press na abufu a entokwa ama no na yese abufuo no wanya dai. Hello. Ati say de pure water ma so pure water na mimia pure water e paya de na be firi mu aba. Ma press no amna du pointer apai e paya ni nsuo na be firi mu aba. Eno na kire say saa de no na wo ade na wo press no nim. Hello. Pen ya me di twe e kala bay. Se me mia pen we a na paya de na be firi mu aba. Ink na be firi mu aba, ink ni kala ya say. Black enu na wom. Enterade say or testing Israel for el hwede ewo mu wonakomam. Yes. Because human body is your heart that you are carrying. Akuma ukura and kire who you are. Because the mind and the heart and the control nipadua. What abandon the heart speaketh the mouth. To test you what is so much to test them who de wom akumam. Because I don't kwani ade ni pam fa ya ni nyada yi ehunu ye ehunu akoma terade so oseda ebre Israel for ase te say asol dem wa bra rich wa na oka asol mpanin fo wo ye sofo wo dem wa na yamfa ne same na me Awurade no ye Israel ni na Awurade adimotu no wa brenase wa yi na firi soro ha onko ba adwaman ko bo okro no onwie sika yes eja fo adwuma nyina to fom tena fom ha. Hello. Hi. Saudi a yesuen me kan na mawie na me de wa adwene ni wani akosi baabi baako aye Jesus. Erade nso be woso e wotro sema misua yi nyina ni nyina ya na opese o mani penhunu se upon situation wo mu nyina e ono na o mani sini so ana ya de fufuro bi. Because so many people go to church because of their sickness. Shadinti no mu de ko. E community no mu de ko ahochere nti. Sa abotaye ne per se nyesa the love of God. Ana say enkwaje bi nti e wani so ade hunu fufuro. Enti uso no hwe ya no huni pako a oye. Man bi bai say opeso ne Zion be ya adwuma na sofo waja ne mai say ko Amos ne original ho na omu no nkasa so omu betimi no ayadwuma na o mafa wo nti na sofo so mine no nim no ba no pese ye confirm ya de bi free ni ho yane ne tena se esi sa 2 times. First one aso kan ne say me wa apostolic na sofo Amos e kanya me so no kura kire e kura bi omu de makoto ase no me hu kire me no timi de mejo mo sira mo muame mo mpe ba bi ma ema me nhye na me bre so okay o se no mo de koto yin o se so ekura bi ase na mtinti ese an se oba na se Zion so eduru se enkurasifo bi so hia Awurade asem
na yɛka sɛ kwa wobɛyɛ dɛ na wogyina hɔ hwɛ me ɛnam sɛ sɛ woadwene yɛ wɔ sɛ ford na ahu adwidwitwa mu ne asɔre da ne soɔ no ɛmu adwo ɛmu nwo saa o ɛmu nwo saa nti sɛ wodwane agya flocks no enwan na wodwane agya wɔm nti sɛ hwan na ɛfidi wɔ mo ɛne bra yɛntimi ne wonya adwuma second person sɔfo menim nua bi a yɛasɔle saa masa nneɛma akɔyi ama no so ɔma yɛnhu nneɛma so de wɛ agya yɛsi berɛ no agya momfa yɛ ne yɛ so so yɛnti mɛde dadraka yi mu bi sɛ adi na ɛmsa na adwe yɛ ne sɛ bi a ɔne nkraa bi na ɛkasa ɛsɛ saa ɔn sɛ ɔno ano num asɛm na ama yɛhunu deɛ ɛwɔ he fa ne tirim ne n'akoma mu deɛ wɔ ne tirim ne n'akoma mu ha meka nyame so no koraa wonim sɛ yɛ obi wɔ hɔ a ofiri atwea woduru a kuro bi antoa so ɛhɔ ne pem saa kuro no ɛna obi kɔdii sɔfo a kurom hɔ nipa bi ɛwɔ Canada wakɔ warende na kɔtena Canada ti saa nipa no ɔhwɛ awurade anaasɛ ɔhwɛ kuro no a wɔkɔm ne tɛbea nti who knows wane ni baabi a ne promotion bɛfiri aba awurade se na ɔpɛ sɛ ɔtɛse saa na eagle teɛ because eagle so yɛ awurade symbol eagle mfa ne dɔm makwa ɔkɔdeɛ bɛdɔ wɔ obɛgya ne ho ama so ɔbaa ɔkɔdeɛ baa no ɔtɛste wo bɛrima ne hwɛ sɛ woyɛ reliable a obɛtumi a rely on you odi kan test wo love ɛhwɛ before ansa na wɔgya ne ho ama nti kuro na yɛkɔ mu no awurade pɛgya new people a ɔma qualify ɔma kokwa ahoa te sɛ gold a afagyam gold nsuroja the more opa mebusa mo nti student bi wɔ wa osua de a edu exam time a ne yam hyehye no but student be pa ne suru o te exam time ne yade aba na ne stroke me ye bi class 5 me hu sa de ne mary nti eduru wa na mka tom sɛ me exam so me ka bibia sɛ me ntwero Monday na ye be kwa na me ma wo so si me so me po me ho che Monday manko week ni nyina omtwe nyina manko because me twa yan kamere na me mpe failure se manim be kwa because me difference every class 1 na be do class 5 na me nkɔwe nti ne me se me ntwero nti manko school apostolic kingasu manko omuboy nam dato se kura se wan ntwero bi matemi ho anim banka me kɔtena ase twero ya kɛreɛ ne megye fae ba we ya ma ntwero ne de obi age ayi akoba akɔ na ya umu nkwa na mtimitu wo so be ja school na wa biem na matu no hallelujah enti Awurade pese or rely on us to see say Isaac enye say me ye bibi ma no ana say maye ni senti na Isaac do me ba me pese me de Isaac ko down me you Richard free property so de ne kotane ni panim na me hwe the kind of person oye enti oso ono abre o mase obre o mase down because ahombra say down obi a oda fom obi a o makwan e ma ye control no obi a o makwan me Awurade asem control no nti Awurade so step Israel for down obre o mase ana ono a so way to test them when your temptation enya boni o to test them na wo hu de ewu makomam hello ono a sheda bre o mase se wo de so o mahwe enti for how many years 40 years 40 years your course bi wo wa ye ni 10 years be 11 years 12 years 14 years 15 years 20 years to be ko university bi wo wa wo fudwene
o pese obo degree bi onyamoy to gusu usua de nti ya brazier for us for 40 years to just to test never the prove say enipa na me yom say me yom man they love me. Before I will promote them, I will test them. Me baya mi be wudi me chie jano no me pese me so akra no hwe. So you be a odwene nipa ho odwene ni nua no mo sika ne kodi ni wa ono nko a me me ya say video mu na me ka me papa mu fie me papa mu maame o wa abruchire ye to ho ene nipa be se 10 o ma say o mu ho 1 sa na maame ni 2 year na pawu ba nim say maame ni enua o ni kuru no ware no no ne family no almost all of them omunyina ebi wo ahabi wo and so sa me papa mo side sing one person could up to now ongoy onza wo mu hwe hu de wo munyina ti sa ni po wo yeso sa me de rich kwa wo be kai me dabi en wo jaye no be si fie wo krom ode ma wo no wa mfa wo bia he test them enti ye kure ye nipa no sa de ni wo yemu before I will rely on Obin, you test the person. Until Rade said that a brace life for us, so much. Who say, and go for what to say, not so much to say. At that kind and sign, but to China Nabo. Chino, I say, Nabo, dear, I want to come. No one who they want to come. So, Betty Maran, some no, and answer with the so. So, Betty Maran, some so, and answer. When is so only so a bra be a show bufu on sao so tro that time the rade was an answer na down chance and tones and ube this one answer obebo hello obebo so tro na be di asem so enti o se o de so we say ne mran sam ye dai obedi so a to aso bra and answer when is so na obra wa say my comte o two wasa bre wona se ma de yi ekomte no so nyansa kanyansa ekom a hungry man is an angry man okay meboa and our Lord God in other ways he test us or the ekom so ye hwe nyasa won tibi fidu he want to test you say oda aduane chain onu nti no ma Peter aduane di wie ye no o ma na aduane di ye ewie no busa no question it was 3 times Peter do you love me 3 times na so unya aduane di wie ye na so dia udi machi no undomi o na emom edi entia die ubedi ntia die ubedi sa obi wa ha ene se me ba so kwa na me ra me hia akra ba ko o ba akra nka ya me nya problem se ni asoli nti na adwuma wujai wani abro ba so sum nyame ye ene kwasie udimate me bisa sa da wa se onwo kyerw ha nti kana fo se ma hwe ya sa me ho kyere me no ebe ma ya hwere ya japade ye Kristo Yesu because obi anya na adwen so opese kom de no hello but I'm telling you say test no e kom ye dai e kan nti Paul say die na betimi atete me ni Kristo edonim e kom kan ho na say kom kan ho bi e kom kan ho interade so me ahwe last week prince ba no woka edubre bi o mu start nya me dwuma na o mu eye fast no mu bebreki a o mu ekwa ahwede efuo mo no makotwa bia no de ye nton na o machim nsuo na gu adiem no da fragale hello no mu da fragale me kotu no mu da park so school park so no mu da no pa no masole eko park so complete me ko humbi nti Erade pese wo prove ye to say osa bra wona say he humble them komte no ema or the aduane food
ɔma kɔm de wɔn to test them. Enti sɛ ɔte a mɛmɛka nkyerɛ me sɛ wobɛtumi anya nkwagyeɛ na ɔkɔka kyerɛ Awurade sɛ Awurade na ɛkɔm de me ti na megyaa me ho maa mɛɛma Awurade na ɛkɔm de me ti na mekɔ wie adeɛ Awurade na ɛkɔm de me ti na ɛberɛ so sɛ yɛkɔ som maa nkɔ no kɔ mekɔɔyɛ a na nka menyɛ sika ntua me light bay ne me water bay. Now, you still believe that you can provide yourself. Always God first. Nti wade aduane ɔmakom adi wɔn de hwɛ Israelfoɔ akoma. Enipa a wɔn ne nam a ekoyie nkwa na ɔbɛn hwan na ɛpɛ saa nipa na dan fofa. Monka no korɛ. Oyire kura ne ti sɛ wonni sika. Wunye sika no ofrefro mi wura darling no bon sam na ne ahodo wo kyere wa kapanyi no asa kansi credo wa kansi o pesa ka abre papa bi ka bi chem say ai mami we afi so na me no ba he ba e come over so 7 me different me bia no so na me different de bia me friend no just different e sampe person of Abedambo. Hallelujah. Praise the Lord. The Pebian pet that type of person. Basani edi ye rade. Entino. A better than radia promote ye. A hifa and a rather promote because we always fail our exams. We always fail. Ni nyam konu baby awo. Tiba kopen. Njem ade de kom. Eso so hwe aye ye ne ma no. Just to prove who you are. But after say Israel's 4 passing year, on my manner, that's the first time in history. Be mad on one prepare from heaven direct. Next, Rade, Otimia de Yinaye, it was a 4. So, Branson, you relax. Say, Radema Obresua, I don't know, make a change Tagazi. Say, Radema Obresua, Opa, Quatana, John the Baptist, rich, so I quatana a sereso, Coseto Krum, a wooden Abipo Weso, Nipa Fro Haba. Okay. Mewa John kwatena seraso na nipa firi krom ho eko Yesu kwatena seraso na nipa mpempem edimirika edinachi na ne time na so till time on so now you student you need to learn and you need to write an exams. Hello. Hi. Hey, I had to say onam ana unya nyeye na waka tell me say uye ya ubeye say me wo yire me de say me tinim kra me yi ato fom me nyi nida sha mami hunu say mami ti we wa ye jama o ka say na wo to ka atan obetimi ato what I say obetimi ato me nim say wo ska a wo say nim awurade ano de wo ka kire me say so we skania or so you suka ba kopa and the oka amaji adi na mahu se wu yusu one pedia meyedai na wu ni bi na wo se wu gina ka chem se we skania ni kwa so you suka atu a masa ebia we one akura de oduru a wo be yusu 1000 enti wo ka menyi nida ti Yesu se de enti emfa ye ho nto no so no se ono de ya so na hwe and you saw on the way and so yeah day or passing me wa passing the exams this say yes who can sama me gidi rogo me boa no kre ya de anoka be duru ha intimi ya no ne de kan enso ne mai e bawia kai true. I'm telling you it should anaba o preaching e be ka chen se ne yire ne ma miensa dead okura mic ni preachi wie ya sole wie san wo kohwe ti sa ni pawe na so oba no be ka kire wo se obawu a sha ho den a all right say wo yedai okay if you say wa fam ayedai apie ya so na ha mo wa pass hello hi enti Erade de kom
ɛsɔ Israel for hwɛ sɛ ɔmo dɔ no anaasɛ ɔmo dɔ aduane a Peter ɛkɔm nti utwane gya Awurade ɛne nwan a ɛde ɔmo agya wo ɛkɔɔye because of food ti na Awurade bae wɔama ne biribi asɛ aduane ɔde maa no hyɛ n'anum wie ɔbom baako mmienu adeɛ kyen yɛ ɔkɔkɔto yɛ wɔn ani agu wei nti ɛna wode wokɔhyɛ wo ho akɔmfo wode wo ti kɔwɔ hɔ akum ho because of food because of food fried rice nti wokɔda wama bɛrima afa the whole body nti mmaaya ne youngest bebree wɔ hɔ a saa nneɛma no ɛdedɛɛdɛ wɔ mo especially wastate nyamedwuma wanyɛ very careful a ɛkɔm nti w'ani mmerɛ a ho so Awurade mpagya no process because deɛ a na ɛwɔ mu kɛseɛ paa yɛ kɔm nti ɛbɛyɛ ɔsa advantage bedidi ɛkabo w'ani mmerɛ a ho so no asa process hallelujah w'ani mmerɛ a ho so no process sɔfo baako a no wɔtu yɛfo wɔ sɛ monyɛ very careful yɛ start nyamedwuma ɔbaa bɛsia sɔ me Bible mu sɛ yɛtɔ twene because of aduane nti yɛ ho kyere yɛ ɔna fidi ya yɛdi ya kɔdi die ni ɛne bɛyɛ so no wagye yɛ Bible no wato atwene because of food nti sɛ usuro kɔm a wontimi ne Awurade nante check history wan na sɛ wɔne Awurade nante o 15 ya ɛna nneɛma kɔyɔ na nka wobɛdɛ wonya testimony di bia kasa akyerɛ afoforo hallelujah praise the Lord nti Israel fo nya saa quality so yi 40 years ahobraseɛ nsɔhwɛ ɛne kɔm ɛde kyɛke omu ni paban a omu yɛ yɛnkɔ Exodus 2020 na me mfiri hɔ Exodus ɛmsɛ 2020 or so Exodus chapter 20 verse number Exodus 20 verse number 20 no say na Mose ka kyerɛ ɔman no sɛ munsuro na Onyankopɔn rebɛsɔmo ahyɛ munsuro na Onyankopɔn ba bɛyɛ dɛ ɛbɛsɔmo ahyɛ ɔbɛsɔmo ahwɛ na ne huhu atena mo ani so na ne huhu atena mo ani so na maanyɛ bɔne na ɔman no gyina akyirikyiri na Mose twipene esum ka bi Onyankopɔn wɔ mu na Moses twipene esum ka bi Onyankopɔn wɔ mu no na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ sɛ ka kyerɛ Israelfoɔ nie sei na ka kyerɛ Israelfoɔ enie mɔlama hunu sɛ mefiri ɔsoro na me ne mo akasa yes monyo me so dwetɛ anyame ɛne sika anyame ɔsɛ monyo me so dwetɛ anyame ɛne sika anyame do not yes ko monyo bi mfa yes dɔte afɔlibuti a ana yɔma me na wode wo sie afɔdeɛ ne wasomdwe afɔdeɛ wo nwan ne wanantwie no abɔ wo afɔdeɛ baabiara a mɛma wakae me din no mɛba wo nkyɛm abɛhyira wo na sɛ wokɔ ɔsɛ na sɛ wobɛyɔ aboa afɔlibuti ama me a emfa obo a watwa insi ɛyɛ fasuo ɔse me mama so mahwɛ na afei me huhu atom so na maanya bɔne ɛhɔ kakra na me yisu me say test me for the second time na afei mo suro mi sɛ de bɛyɛ a monyɛ bɔne enti sɛ Awurade ɔsɔ yɛ nhwɛ a ɛboa yɛ ma yɛfiri deɛ bɛɛ ho bɔne ho ɛboa ma yɛfiri deɛ ho bɔne ho na deɛ yɛ me hu ni sɛ abusuafoɔ deɛ yɛ so wɔhwɛ wɔ mu bi a wɔntumi ampa asa na wobɛtena mu nya deɛ wobɛkɔ w'anim da you continue remain there hallelujah wɔn sɛ wodeɛ yɛmfa Israelfoɔ nto nkyɛn yɛnkyɛke saa aberante bɛ Job yɛnkyɛke Job munim sɛ Job Awurade sɔɔ ne hwɛe Satan sɔɔ ne hwɛe ne namfoɔ sɔɔ ne hwɛe ba me check Job story ni nyinaa o de mom yɛmfa nipa mmiɛnsa pɛ wɔ Job story nim first one ɛyɛ ɔno ane yere 2 ɛyɛ ne namfoɔ a na ɔmu bɛn ne paa ne namfoɔ ɔmu bɛn ne paa sika ne baeɛ no ɔno ɔmu nyinaa na edi ɔmu bɛn no
ɛna ɔbaa ɔda ne kukum ɛna awurade hello aye one day Job tee n'ani ne na saa deɛ ato no ama oni hwee ɛnyɛ Job fitin ya na abusuafo awurade pagya no ɛnyɛ ofitin ya Job adeɛ baako misua wɔ ne ho ne sɛ ɔtry ya sɛ enka ɔno be defend ne ho approve ne namfo no wrong sɛ ɔyɛ innocent ɛno nti ma ne kasa saa ka ne books no nke nu 42 kenu na ɔsɛ 10 na nke stop ba ɔtry so obe prove ne ho ɔyɛ innocent ɔnyɛ abɔne bia ɔka na ne namfo no so ɔkɔɔtu no ɛmpare onyankopɔn sɛ obedi abɔnefosɛm onipa ne yɛ so ka na otua sɛ de obi akwan ate no saa ne to no na hefa no hu sɛ awurade abepa atenenefo ne abapafo abɔmu da onye bi da enti obɔne so akatua na wanya afi omu di na tam nti one day was no say enti die pa na mayem na say even bɔne na mo ka na ya mpasa mayem pa hwan so ne da no Job no sɛ mayɛ bɔne pa ya me so ne da enti mu problem ne sa mo aka enti ɛnɔ so ma mo too much basa na awurade na test Job ahwɛ ni nipa ban a ɔyɛ na wɔbɛ promote no enti ɔno ane yere ɛyɛ bold ɛkɔ ne nkyɛn ɛwɔ situation na wakɔ mu nim ka kyerɛ ne sɛ dom yɛ awurade curse God asɛm a bi nsi Bible mu da no dom yɛ awurade na wu na ho ntɔ because o brɛ dodo ɛbrɛ sika ne bae no ɔmo nyinaa ne di yɛ ɛba problem no sɛ ɔno me awurade na ɔno nko angu na ɔno ɔbaa no ntena se na wɔn enjoy nti Job yire no na ɔnyɛ ɔbaa na ɔdɔ ne kunu daabi tu na ne namfo no so bae no so be confirm sɛ problem na ɛkɔ so no ɛyɛ ne bɔne ɛna ama ne ikom nti ɔndom yɛ awurade na ɔngu ba Job tena ase for some time one day ɛna bɔne ɔmo de ayɛ ne nyinaa akyi ɔno asa tena ase ɛna ɔkɔɔ ne nkotodwe ne ɔbɔ mpaeɛ ɛsrɛ ma ne namfo na ɔmo di n'atam ne nyinaa ɔmo kansa mbɔne gu ne so egu n'anim ase ne nyinaa ɔno asa abu nkotodwe he pray for them saa asɛm na yɛka the book of Job na ɛyɛ Yesu anum asɛm nkɔm hyɛ na yɛ pɛn so the law of Jesus Yesu ba bɛkɔɔtu ahyɛ mu ɔbɔ mpaeɛ ma ɔmo wie na awurade that day na ɔsoro kasaeɛ na ɔbɛkae Job because no wa pass exams no wadi ka atworo verse 7 wantwa 8 wantwa 9 wantwa 10 up to 42 chapter 42 ɔbɔ mpaeɛ ma ɔmo twa toro to no so gu n'anim ase ne nyinaa wie yɛ no ansa na awurade pagya no kae no that day ɛna ɔpass exams no amen enti tie aha adesua wo ma me de ma wo nne ene Joseph de nyina the same thing ene Joseph de nyina the same thing say ya hwe ni anya very careful a dam wa wo tene nipa a wo tene nkyɛn it can be say wa ukun unua wadamfo na mabofra bi face problem bi me ka kyerɛ ne sɛ ɔba ade na wo fa mu no ɛyɛ wo nsɔhwɛ sɛ wo mpaase ya da bia no na bɛkɔ so aso wahwe kosi sɛ wobe master saa exams we no afirim emfiri wo so da opa agimachinyi today obom mpae ma no ne namfo no sire awurade ma o mu wie ya na osoro kasae that day no pass exams no enti sa wo check Joseph die na eno so ye ma qualities ma akoma akotere eje yenko Psalm 105 verse 17 no ma me fa no hyem preko Psalm 105 But Psalm 105 verse number 17 verse number 17 but 17 or say osoma onipa bi di wonanim but Joseph ma no koye akwa just yan check it first one o ma ni koye slave bana Joseph onye slave because we Israel ni no onya akwa ba o accept e ma o koye slave ko two what dem pochire mia ne nan empochire mia ne nan bro for ne kan say
I say he sent a man before them, even Joseph, who was sold for a servant, whose feet they hurt with fetters. Fetters. Tie empochere. Yakasa empochere me bato muni madekro. Empochere. Te se sa ayina omu ye sit down this time awo no so no. Useku dumienu ni nyina. Omu ne di kan eton no so ton no ma ne koye akoa. Eno no kasa wa no. Omu ton no ma ne koye slave. Ni nuanum nyina. 2 Potiphar yira okwa akosom no eso e de toro eto ne so. 3 Prison okoye no wankoye bone okoye papa ekokere da yase ba omumu bia ntumi ankae no. 3rd one and I did the whole nation in say aduane food shawunsa intina that day no say o check Bible na aduane a ye dey Joseph say na Joseph gina how many pa be the whole world e come si ba bia de otimi ma aduane ye nipa ba ko pe oni Joseph inti that time na Joseph abaya type of person be because food is life obi obema nkwa obema aduane. But o check here Bible say ya dem pochire we mia no enkonson gu no ekosi say na asem no eba mu no na awurade asem ye dai eso ne hwe obi anka bi awurade asem ye dai eso ne hwe the word of the Lord tested him into awurade asem eso ye hwe but the man Joseph passing na exam say sa ni pa me ensa ni nyina no ebra ye man promotion no omumu bia ni wa Joseph e kai say maami bi eye mi sent there is no need say aduane ne me man bi ehon ye hu ne say awurade asem woni mu wa apply the word of God wa pass it. 2 mo na me ni mo prison me kire mo da ya ase amko ye kosi mu ye obi ankai me aduane no mu ni right say me mamu bi mu mfrim he never do that. 3 ni nuanu mo ton no ma ne koye akoa no babia ni wa okotu even ni nuamu ba ya na asem o kan ne say mamu mbremu mo mo obi anya ne yonko bone na eye nyina ye nkwaje nti na Awurade ma saade we ye dai esiye sa exam so nyina Joseph e passe enti e ma ye promote no e de ewiase nyina be share ne nsa apart from ohina na odi ne so. Hello. Why na wa opese Awurade e promote no obia fato why na you ready say Awurade so me hwe me am dem ho ba Awurade test me so me hwe ansa to hello unyamfa ekom nso hwe mu mpo unyansim nu mojam okikam to say one wanamonfo enam asase tete sutumri kampo wo ye dai wo teteto beda ni mponko atumi ka ojo dan kwayem ha me ka kire karata na uwo mu no suban na utimu no a wo mfiri mu sa Galatians chapter 5 verse 22 no enema na wo ni nyina before me Amos ye beka kire me say wo do no I just ye test me. You testing me, you examine me with the exams of what? Love. Yes or no? Yes. 2, you better say me GDA, just say you saw me GDA. My boot to cherry, just say you saw me. And on that David saw Timmy share na cast in fact, saw David. Me who say. Oya dai what tene cheme ai abrante bia ne sofo diska man so fon koto sofo pacho mini hu ahoden wati ana wetwa asim pacho minti mini hu ahoden medi nessa waso ne wan dai ahwe so ne wan hwe no waso no wan hu se oni wan woden nti wontimi abushafo
wow, it can be say Erade de wo sofo na be test wo. Obetimi de wo yere, obetimi de wo ba, obetimi de wo nua. Sa oba ba ko pe no obetete wa. Sa won pass exam sana kwasa sam so nya ida. You will never believe it. Onya da ko ti say obetwa, obe pass enti say Erade be so wugidi ahwe. Na wasa wo do ahwe. Waso wabojo chari ahwe. Waso wayemu ya ahwe. Waso papa ahwe. Waso wani da so ahwe. Have hope in him. Nti wo check here, unza wo problem na ye one. Saa de ba ko pena no na da bia ekwa na ba. Eba bia na be try wa ufeli. Before man and God, name Bible me kura. Asama make no kre. Say a Christopher yes or there was a time me wo na me hu say dua pa du tan kese si ho ana yayi dua ni mfimfin te say de ahwe yayi dan mfimfin sei ana ya twero exams agu dua no ye dua esi ho na haban nyina agu so from ana yayi mfimfin ya twa mfimfin na mana kom ana ya twero exams agu dua nim ana ye tie kire ne ye twero me hu say me nua asofo ba ko ka me ho a ye twero exams no na obi gina ya chi hwa ye ne exams ni gudu ya nim enema wo hunhumu gudu ya nim na ye twero enti ye twero ya na ma enkanta problem bi sa sorry na maka no ha kire mu da esi wo asori enkrofo bi enimi nya problem a de me to tankruwa ma menye wo mo hwe me innocent. You always preach about love. Enti me on da bia meka say nipa bebre wo ho a omo wa asori da mu a me hwe o ma me hu say o omo nuru ba bia because enya nso wo nhwe ya enka nkire o say masa David don't say it. Omu dimania bra kuma ba asole a me be kira de no omu hu mi say ya na we afa no o makotana bontin uzu say wakwa asole na wa asole ba hu na wo ya boa bi ma no won beso beti wanu asem kra so for wa beso ma no mu nyina betana tanase easy enti wo de na wa fam easy afemi hu o ma na me ye mahye nti ade ne ye me ya hamian kasa afe ade ne kwa animu na no na nipa no asa ten story ne kura asa kansema animu nyina ti one day nya me ti wa ade na hye me so ama me kwa asola na miyam hye me nti me duru edem na one day me se me bompa me kata mani me dai na afi atade ye hye me atade ne ye white ba hanyina ye fi me mani ti ya na me nua odi me cha frem se emo se ne Erade bie mani ma me hu ade bi anadwi me bompa na wo gina asole dem o kira den so na wo bo nyina ye fi am se di na ade eten me sa akoda na mete ovan kam say also da na we private car wow private family say commercial car leadership na metika ni mo eko ovan white na car ne de me call reverse committee sa me bo break emmo na mo say ene me eko wrong ne ma nkoyi enti kristonia unnim say o ko ani mana say o ko wachi no problem me so wo de ai wo problem na me de me fun to 3 days dry fasting Bompaye sa sufre Erade na me evangelism fo ni nyina na ye that day no me wie na me frɛ nkɔfo no na nkotom sɛ masa mo ni abaye nyina me ka kyerɛ mo sɛ me na mafomu mo na mafomi o me pa mo kyɛw na me am sɛ bu nkutu pa o mo kyɛw day o mo kɔ ware o mo kɔyɛ wedding no o mo wie ye ne Saturday minim sa sofo bi na kan bibi kire o mu se de no mu o mu no mu sofo nyina atu ka sa aba me fie be bu nkoto de o manim pa me kyewo na msi mini problem bia
omu we de ne kro mu ye me ame ba be ye MC ama wo na me ko ye MC Jis kama wo me ko da ye no that day na makwa asole kira de me pia abontin se ne me hia papa bo se mo ko cardboard no me de atade ne foforo akukum ko fa hye na sa day na ma say un say rich me sa te car nim na de me ko manim wonderful na car ne sa de me ko top speed hello after I settle with them no and sana sa ne mani nyina sa tene intimi da wa na hu say ye the results abrem say exams no utwa 98 menim say makana wa hada 98 that day na me gd say ayam passe Erade was so prince menka emfa not to disgrace anyone by incident bi si asole emoluma bona sumu asole mani nyina anim that day no ye be kwa akoye convention eno kra no koso mu aye adwuma bi wo so yi bi nsu to oluma ni nyina kra adwane kofi no ginam yi ni mani nyina hyehye ye duru fia na da ka se mos fafon a fresh of prince no frɛ no prince Erade nhyirawo or blessing or phone so prince that day no koda no yes wo to see ya obun say empenin form yensa no ma so ni mu blessing wonderful hallelujah enti a Christopher fire about this time no they be na ben teachings be about am say pay a price as say I had them go we start teachings na munsua na o teach the entire brofo ko manim chen say me rich dimachi I was say bible we kura usua chen me o te da meka na me sumsua chen so fo wu a mo so mo amoso musua enti say ya ba say na ye besua de na de meka no me de bi na eto so unim right na me so nim right enti ba sa e ma ye nyina ye kɔ hefa yanim ti rich nim say I was so 7 me na me so nim say was 7 because 7 na the obra ne ho asere wade ye ne kese nti rich nim secret mi so nim secret no nti at the end of the day me som no so som me nti empeja ne ba ebe yesai ebe tu because ye peja ye nyina onim de na mi so nim de ana o tere calendar ene enkura bia unim za abrofo so study abrofo nkura no ene abrofo asofo no omu ntante to omu rofrof yeah because omu educate omu mpanimfo ni sua de na nkwa no so sua de yes enti we nim the right we so nim the right ba wo de what ya no why say patient ni doctor ka so obewu si yo ungu o si yo ya de na bi kura enku no ba wo je doctor na di doctor ka so obewu no owu ano that is our problem enti Erade he tested us or soyewe ana susu kasa wan hwe ya ana de wo de wa no ka bia so no ehun so hwe be ye dai beba bon sam ne Erade de nyina say rich ebe preach odo e wo so wo wie ya wo ye ready say me ko chichi aba last enti ya so Erade won rich wanya wadom a ubekum nipa bebre no ka se wo ye leader ubekum nipa because won't nipa enti na ya pesa be sham se munsua de especially young guys am be say mu disofo don't rush so time on so ya enso study nya time ma yenso nwe so obi ya na wo so otimi wo pan ya wa braga na oni certificate a de na beto no obenya hasem obenya asem sua de ko se Erade wo so ye me ko tichi aba last me ko da ya na enso man maku ma me pani baako ono so ne to ne tenten kakraka no na fom ogina se Goliath na ma me na woro ne ho ba me so sei ana me dream ni mu na me da wo sanam last year me go titi ye na eba msue na me gibum da na me bomba ti se de maboda asole dem mo me boye ma ade eche we na me da asole dem nti wase
didie na Israel for the far boko kom sa asase a wo na Misrim for so awe no emene won enti masa enya wadwene se de wo hu ne sa na te de odo anu koka bia ye be so wawe wo be fam ba bia Awurade peso promote udru ye so hands and ya promote ti so odo anu ka se ani bire tu a o se so he na de oben wo pa no ye pagya ne mani nya ni munyam pa na ye hwe de obeye so woni na ni nyina gibomu a that day no wa pass pagya e ba sa ambasa wo se kokobone etu a ye be wo nkwa de abufusam kwa na be ba wo so saa wo lifestyle e da wo betimi a overcome bra pressure ba wo be ko down why delivered. And I say so be aso mpem kwa asem. Hello. Some say nim kwa asem fata ayi. Tie de enta fon de fata ayi. E damase. Fata obia. Yes. And no one is ready to be promoted. So yeah, but Joseph passing as I'm correct. Or passing correct. Enti you're ready. You're ready. So when you maba fedem, yen so where there is no promotion. Jem promote nko ba bia. Nti ahokyere kakra na aba. Enim gwase kakra aba, ntwanto so kakra aba o keka fon kyere Awurade. Wa ma Awurade ehu nipa kon a wo ye Job yere. E ba de dede ya ope. Ba de eye bone ba wo mpe. Umbese ubeko practicals umbese ube training umbese be so wawe na what be da hello tisa eniyama enkono no emu bia ho exams beba emu bia ho exams beba emu bia ho exams beba se de Yesu di na no kan nsem a sa nsem o kan nyina be so ne hweye no sa ne yeso de ne tie hallelujah. They are canning farmer because I won't so beba. No question. And no you say no, I saw in say no, and I may say the me say, and any Panama ban, much share and solely your moon share Christu. And you won't pan so pretty no tin and win some na and no American what they call or Kona de Tibitona. And I'm saying, and you're rather no coach share ye. Na ya asore no no ko hweye nti e wo se asore no anyeme de wo se me yedai me firim yes cause one ko hwe Jesus ko hwe asore ene sofu bi ba ono ko hwe Jesus no Awurade pese ohun so omu de o makoma no o madwe no o mukra nyina ne don the greatest testimony ne say oni mi amanite for 3 years. Now, just wait me to testify about my goodness. Hello. Hey, so be jina puppet, so for be jina puppet, or your solar buff. Question. Where's the spirit, Holy Ghost? Fire. I saw the baby out, I saw the demo, so on, so you're holy. On so your buffalo. Don't judge me on. Yeah. And I church. But judge my works. Yes. Hello. Judge my works. And this atichedia ubonwu se wo wu ana wu ya. Ye so ne hwe. Ye de dia na so ne hwe. Eja. Odawa ne nan ne nsa ne nyina ahyehyem. Wo tena na so wo nya hwe. Wo pagya na wo nya hwe. Wo bi jaka na chi ya wo wu ya mbon se ne nsa ne nan ne tiri nyina apia aba. Pie. Se bibia kan. Yes. Se bibia kan. Te busafo Awurade so ye hwe. So ye hwe. Ahokyera aba no ekoma aba wo so no enimguase aba wo so no ntwanto so aba wo so no eno ne yede be hu nipa banya wo ye sampa se woni padua dada no wabɔ na senua mu a because we die for sin and live for righteousness obi a wawu bia ni decision on take decision ba won say our former boyfriend afrɛ asa hand am a fell over
ha dan ma ma ha dan ma so de wo sam besra wo meboa besra na de san dan na me na ma mitimi dam nti wo ba ya ayisam san ye wo de wo da akunya na me nam pa na so ekwan a wo be fa so akoto mpa na so no aya wa busa se obofo na pagya wo se awurade na pagya wo Charles friend akra bia wasofo no no kra da ho na me da bedroom ba mi hu ya ne nyina ye da ho ma hu de ye da ho no da bedroom hu ya no mu nyina da mpa ne so am se ne bia wo no da yim no wani entima ante no waka so hallelujah ti mesramu ba bia wiase na duro no se wanyi wudo a wo nyina ma awurade a obi fira dum nim amen nti dia wa hunu se wa otie wunim ho chance de minimu hello nti di kan so ho hwe dia masa empanimfo se oba wonyem onim ne kunu woni nim dia woni ne yedai enyem ana tu oba bia anyem ya oye virgin hello oba bia anyem ya oye virgin gitum sa ba wonyanyem de ya ene ye hunu ba so wonyem ya ne de obi aye virgin nti se yenyan so wonhwe ya susu kasa na esusu ehwe de ono so na akwan asini yi wanhwe no so bemo ebeto suntu da mo akade ni kwansa woka ti pause mo nipa nso no ho nhwe ansa na communion wadi 2 mo nipa nso no ho hwe se owogidi enim 3 ma nipa nso ahonhom nhwe ansa na wawuram 4 ma nipa nso ade nyina nhwe 1 Thessalonica 5:21 also hallelujah timi de manusi timo a mo se mo do awurade na mo de mo pese da bia chinchin so no ti obi ti ha o start school 3 years ni so da so tipi wan se wo ye fu aboduse because oba beti awurade asem na aka so afa du fie try wa na enyaw asem ye na hia ontimi nsande asem esu yesu no oboaseto o abodwo kere o twen o gidie o do o wani da ni nyina ye so no we opase Peter ntimi ni exams amen ejaja yam fancy wa